and answer me to me. By Dynamia, Syria, hallelujah. And share if you heard of it for a prayer. So original. And then missions week, Climax. And that's what before my said meeting sign a wall. I in Central. Papa de Chiamamina, I intended. Now also what's in the year trainer say hallelujah. Now a missions week, message I share God is a missionary God. Hallelujah. Amen. God is a missionary God. If God is a missionary God, then the Bible is a missionary book. Amen. Hallelujah. Amen. And I mean a missionary God. And the Bible, I trust someone else a missionary book. As Asante, not a gospel, ya sanka, ya can so a missionary message. Amen. Now, as foreigners also a missionary movement. Hallelujah. Rebecca in Genesis chapter 3, verse 8 to 9 and at 21. Genesis chapter 3, verse 8 to 9 and at 21. Our Brasimu Haji and Kai Amai. Amen. There can come more cinema as you can. The Premier and watching and corona. Now, what see a body now upon Casa or now? You should buy a phenomenon. Now what see when I'm upon Enka now what see already now upon Casa or now through her walk and you in from a moon. Now Adam Nene now Adam Nene Kahita if we said already now upon a new walk through her. Na Awurade Nyankopɔn frɛ Adam na obisa no sɛ wowɔ he for 21 na ɛtoa so aduonu baako no na Awurade Nyankopɔn yɛ nwoma ntaadeɛ ma Adam ne ne yere de hyɛ wɔn. Amen. Amen. Yɛda twɛ dɛ mpɔ Nyankopɔn ase. Yɛhwɛ akenkan nsɛm no a yɛhunu sɛ ɛfiti aseɛ no na Nyankopɔn ɛna hwehwɛ nipa. Nyame hwehwɛ nipa. Nipa bɔne nyinaa no Nyame wangya nipa. Nti yɛka sɛ God is a missionary God. As sɛ meka sɛ yɛ a mɛkyerɛkyerɛ nneɛma bi ase. Yɛka mission a deɛ ne mission. Deɛ ne missions.
mission day and types of missions that never in our version. But the person who said, the kind Genesis, the man and his wife heard the voice of God as he was walking in the cool of the day, and they ate from the Lord God among the trees of the garden. They will say, "Obey money, they won't come from." Almost got the day. I didn't know the day. Only a one. Nyame ɛbɔ nipa ha yɛ saa nneɛma no nyinaa nti yɛnkɔ hɔ baa nipa yɛ ɛbɔne afei ohun sɛ wahwere biribi nti ɔte Nyankopɔn ka na ɔdedɛ yɛmfa ne sɛ ebi a wo maame ɛrekɔ kurom ɔsɛ mekɔ kaa so aba wama wo nneɛma yɛ abɛnkwan fama no na waba a wanyɛ ebi ana ɔhwɛ movie ana na ɔgye w'ani sɛ wonate sɛ kaa bɔ pɔn na ɔyɛ ma hyɛ maame ne ba bɛ ɔmisa ba wanyɛ abɛnkwan nti wopɛ baabi na wanyɛ akɔhyɛ saa na nipa ɛyɛ ɔpɛ baabi ɛkɔtɛ but ɔpɛ baabi ɔkɔtɛ Bible sɛ but the Lord God called to the man, where are you? Nyame hwehwɛ wo wɔ he wayɛ bɔne obɔne mu nyinaa na ɔhwehwɛ. Hallelujah. Amen. God himself is a missionary God. He was the first person to see. If I try to show you anyone that, Saturday to two off. One more day, lay them out and rub it down there. What's in the water? A dark brown book. Near my head office, my CAD, Juma, JS, or the Nina supports someone near Juma. Maybe I was saying, I'm sorry, we know about 5, 6 or 4, but we haven't seen no. But your men, the men, women, hallelujah. Officials who are here, and I was sharp, a nipper, Nansa, when I am here, or when some of that for, or say, which a Gabana, dear, when he may be. Ubeye se nyame ade na ɔka so ubeye se nyame ba enipa so yɛ nyame da efisɛ Bible sɛ yɛko onipa sɛ yɛ suban yɛ nsa soɔ so nyame bɔ onipa sɛ yɛ suban ne nsa soɔ so nti adan na ɔka kyerɛ sɛ ɔbɛsan ayɛ se nyame ɛyɛ nnaadaa na ɔde yɛ ɛbae but enipa edi nyansa a wɔnya ayɛ nyinaa yɛ nwura. Patroa, nipa nyansa a ɔso wɔanya nyansa wɔadi aduaba no wɔanya nyansa no nyinaa yɛwura ɔhu yɛ no ɔdadeda adagya a ɔda no na nipa tumi yɛ ɛyɛ nso ɔkɔtee nwura ɛna ɔde akaa na adagya so nti no ɛnɛ wiase no sɛ nipa sɛ wɔanya nyansa masua adeɛ ma wɔn so nyame kora ni hɔ ne nyinaa yɛwura saa ne Bible kyerɛ ɛyɛ nwura. But Nyankopɔn ayɛ missionary God. Ehwɛ ɔmo a na ohun sɛ ɔmo ayɛ bɔn. Mo gyina hɔ ewura na mo de ata mo. Ewura baako dan ha. Nwura ahia na bɛbɔ. Nti nyansa nkɔfo so mo nya nyansa, nyansa nyina ni nwura. A nipa tu ɛte ɛde to ne to. Mo te de to ne ha yɛ naked. Afei nyame hu ɛne wɔ hu ne mmɔbɔ ɔsɛ ɛmo mmra ɛno na Bible mɛkyerɛ sɛ 21 the Lord God made garment of skin for Adam ɔmo akum aboa ɛna oyi ne ho nhoma ɛna odi pura enipa ɛna oyi mmura yɛ saa mmiri mu na nipa ɛyɛ papa ɛnyɛ papa mu na nyame ɛde dura enipa wɔn mebɔne enti asɔre mu yɛn to obi biara nkyɛn batɔwa sɛ nipa yɛ bɔne na sɛ nyame ɛkɔhwehwɛ nipa na enipa nyansa a obi wɔ so ma fira asɔre mu o Pentecost mu ni ɔdɔ ɛtɔda bi a mu ni ɔdɔ yi nyinaa yɛ party a yɛyɛ wɔnyɛ ɛna party yɛyɛ party a yɛyɛ wɔnyɛ ana ɛna ɛnam no ɔmo yɛ nhwehwɛni nipa so ɔhwɛ n'anim wɔ yi fish no kura wafo
oyi tu o media so baako no ba wɔn hu na ɔde ma megya so sadie ya obi sɛ megya nanso nyame ani ko ho hallelujah sɛ yɛn bi nyame abɛhwɛ wɔn aka bɛhwɛ wɔ abusua wo ahunu sɛ ɛyɛ bosom pa abusua bi wɔ hɔ a nka wɔn so ba apatɔ mi wɔn nsa ebi wɔn ani yɛ wɔn dɛ ɛmɛ wɔn ama mi hu nyinaa o mesra wɔn mɛnda ɛsɛ sɛ abɛbɔ odi mebɔ odi abɛsɔre bɔ mepɛ sɛ wonya saa nneɛma wo mehu sɛ woda abɛbɔ odi no asɔre gyina batɔ a nso nyame hu onipa mmɔbɔ hallelujah nti God is a missionary God. Mission begins from God. And I heard the church of Pentecost a ministers conference in Germany empty. And I first said, I am there were 211 nations. 211. Nepal, the Green War, baby Seychelles, Papua New Guinea. There were internal missions and there were external missions. Internal missions, no, I almost a work on there be a mission field. Now, we are going to meet with you. Bear my said 2 weeks kakra. That was one of the mission field. The Sanban district. Now, one of the one said, your convention, a big many years to me every year. So, be free more. Yeah, that's all. Mission Sunday. Tonight, let me first of all, Bompire, my member, be a moon or whooper. Missions and many offering from Commander. So remember, you whoop back. I'm Marshall. If you say, oh, don't deny it, if you are talking about other people, but then some traditional, cultural way, I come myself. Say, you can pay your best. Or a member, crap, or free and need your best. Nti ne saa nti no obiara bɛkɔ saa bea no wosɔfo ɔkora ɔso kɔkɔ wankɔ a yɛbɛka so mu ni wɔ do nti ɔso cancel onea woyɛ na mokɔ ɛkɔhwe sie nipa ɔwa no bɛsa sie nipa nti one of the convention yɛyɛ ɛsɛ obiara ɔso ɛnɛ kɔrɔ kootu bɛɛbi wa no convention ɛma so ɛsɛ ɔso ɛma so member baako yafra ma no akyi ya fo free ndie nyinaa yɛbɛkɔ biti do yɛkɔ ofiri wa na ɔkɔtɔ ebi tumi nante ɔkɔtɔ wɔn na ma kɔtɔ nti kɔfo wɛkyire obu akora nsuo kora ɛho yɛ dema na onya nsuo obu wɔ hɔ a kyerɛ yɛka missions experience na ɛnyɛ easy nti no ɔwɔ da nyame ase sɛ gyawa ha but some nkurɔfoɔ na ɛwɔ hɔ no nso so no ɛwɔ asasɛm ne kɔ chairman ɛbaa hɔ during Christmas no ɔsi places bi ɔba ɔpɛ sɛ ɔba yɛ yi ɛna ɔmo bɛyɛ wo na ohyia asɔfoɔ ade a ɔka ne sɛ ɛmfa wɔn sukuu a wɔayɛ wakɔ asɔre mu ne sukuu ne ɛbɛkyerɛ beebi a ɛde wɔn bɛkɔto ɛnyɛ vacancy wɔn bɛpɛ employment nti no yɛ statistics analysis ne akaso kɔ head office. Anakoha, but as led by the Spirit, it will be Acts chapter 10. Bible said, now assuring it was said, boom, Crawford, you tell your home, and was his uncle, one for one time, uncle, and Paul, and I'm not need baby at all. Not need baby at all. It was a war, but I was still Crawford assembly. Hallelujah. Now all the others said, you will support church through prayer and through what? Through offering. You want to go to the war talking about no South Tome as a missionary. Now only the deep command was it just a command to meet. Only when Diana obeyed was South Tome. On the Diana near their bread. Nkwan na mo yɛ nkwan ma na ɔsɛ ne yere no ɛhwɛ bii na ɔɔfe ɔndi aduane nkora na ɔɔfe nkurɔfoɔ hyɛ places
na ɔsi baako soso kɔ one of the country ɔsi Mike tilapia abuso na nso ntumi nkye baako pɔ nwe wokye tilapia we o members ni abɛfiri asɔre yi ɛbɛka so sɔfi wakɔre akyi wadeɛ ntɔso fu tilapia paa ba ohwɛ ɔsi hyee ka baako mbɔ no nsuo baako tilapia ni gu hɔ baako ntumi ɛnwe tilapia nti yɛwɔ external mission and internal mission ɛyɛ na yɛbɛ support no nyame asɔre adi yie yɛhwɛ a nyame asɔre kɔ apan na wohwɛ regions a yɛwɔ shifting cultures yɛwɔ sɛ mmiri bi no na asɔre na wɔ Jewfoɔ amu it was purely Jew nti obi ti sɛ yɛka Matthew Mark Luke saa nkurɔfoɔ nyinaa de were purely Jew ɛna mmiri bi no ɛbaa Greco-Roman phase that Greco-Roman phase no ɛyɛ nkurɔfoɔ a na wɔyɛ Roman ne Greek nti Jew no na wɔn kasa no ɛyɛ Hebrew nti asɔre no ɛhyɛ aseɛ no nyinaa ɛhyɛ aseɛ nipa 120 a wɔn kɔtwee Nyankopɔn ɛno na etresi beebi asɔre no ɛhyɛ aseɛ nipa 120 saa 120 nyinaa na wɔn yɛ Jewfoɔ Bible a wɔn atwerɛ na yɛatwerɛ no Hebrew and Aramaic ansana with a time spreading ɛyɛ akɔ Greek form nti nkurɔfoɔ na ɛtwerɛ Bible no yɛ from the Septuagint wɔn translate kɔɔ Greek no wɔn yɛ 77 scholars Greek scholars a wɔn tumi translate free Hebrew ɛde ba Greek ɛde ɛde free Greco-Roman phase waa ɛhɔ nom na wɔn hyehyɛ nneɛma bebree sɛ sese ɛhanom no yɛbɛtumi ayɛ nneɛma bi yɛbɛ translate yɛde Greeks ne other things na mi kasa ne nfa hɔ ɛna yɛde ba bia yɛfrɛ barbarian phase n'afɛ ewura Europe no yɛwɔ hene yɛfrɛ no King James ɛna authorize sɛ yɛn translate ɛnfi Greek ɛnfambra English saa ta nso kasa na ɔmo ka ɛna yɛ old English ɛna yɛ translate the Bible nti ɔmo kɔ na authorize ti that doesn't make him the original with the name so King James no ɛna na yɛ papa yɛaka nyinaa yɛ papa ɛnti sa ɛna authorize ɛdɛbɛ King James authorized version authorize as ɔhɛn nti wobɔ mpaeɛ ɛma ɔn a ebi di yɛn so sɛ nyame bɛma wɔn a esuro Nyankopɔn efisɛ class na wo try sɛ ɔbɛ translate Bible yɛbɛkum nneɛma bebree wɔ hɔ but wei de just summary because of yɛn mmerɛ ɛna otumi ɛbaa saa time na nsa yɛbɛnya commentaries Bible commentaries study ɛne deɛ keka ho ɛna didi mu ara na sɛ Upper Africa praise the Lord sɛ yɛn ka sɛ the center of vitality for Christianity is in Africa yɛn na sɛ ɛniwe nyinaa hwɛ yɛn efisɛ Kristo so no akyi aba de pii ɛha they say the same missionaries yɛwɔ missionaries bebree wɔn a sɛ wɔn wɔ Europe no wɔn ba yɛ ha besua ade beebi amewɔ yɛ Bible school wɔn fi Belgium ebi firi Luxembourg ebi from different countries wɔn nyinaa ba then am the Church of Pentecost. Other churches don't focus on focus on prophetism, no powerful. Then the shepherd, it says only preach about the gospel. Blueprint. Like say a cocaine and me some La Paz, me buy. I just say a machine. Papa bi buy o Climax on me back. O Climax. Adéyà ọ̀sẹ̀ bẹ́ẹ̀ni àwọn aṣiṣẹ́ náà yìí ẹ̀bẹ́ jìṣẹ́ bẹ́ẹ̀. Ẹni kọ́ fọ́ ọ́sẹ̀ wíì bọ́ ọba yẹn tí ìwé náà sẹ́m kan dá bẹ́ẹ̀bi àfa wọ́n sì yìí bẹ́ẹ̀bi àwọn àmì fa wọ́n sì sísà òun yẹ fẹ́ pa àdé ọba àdìmí yìí fa wọ́n sì wọ́n yẹ nyàmé àṣẹ. Wọ́n sẹ́ ẹ̀ pàwọ́ já ẹ̀mí so òkúra wọn kọ́ àdé ẹ̀ bẹ́ẹ̀ yẹ wò. Wà bọ́ àná sàn ẹ̀sẹ̀ spọ́ọ̀sì òun tún yìí. Ẹ̀sùn yìí ayé bẹ́ẹ̀ kẹ́nyà nsá
ɔsi yɛ tiri hɔ yaba na yɛ machine beebi ɔhyɛ yɛ betuatua nti hwɛ program ɛwɔ Africa sensei no ɛyɛ competition wɔn a ɛbɛka nyamesɛm no ɛyɛ compete among themselves me na me bi ɔbɛn so sɛ yɛ kura saa adeɛ wei mu a scholars ama ate asɛ sɛ yɛahwɛ yi a you will lose the center of vitality efisɛ saa na Europe ɛyɛ ɛna ɔmo building bebree ɔmo de akɔ drinking sports yɛ convent cathedrals ɛwɔ yɛ start to see cathedrals ɛna yɛn ɛna yɛ soma missionaries ɛdi akɔ wowɔ UK kura wɔ mission fair wowɔ UK kura wowɔ mission fair Turkey yɛ place a na ɛhɔ no na enyina pɔ ebi akɔ kan bebree yɛ Turkey ɛnɛ 99% of Muslim Egypt ɛnɛ yɛn ka nyamesɛm koraa wɔ ɔdɔfoɔ wɔ ha nti yɛn yɛrɛ ho na yɛ kura yɛn sɔ mi hallelujah sɛ ɛwɔ sɛ yɛ bɔ mpaeɛ ɛnɛ bɛ suma mi wife sɛ living well ɔnfa mi seed nkɔ kakra a mi kɔ sukuu ba kakra a mi nya yɛn ma hu nti ɔnkɔ bɔ ma fɔrɛ o nsuma ba ha yɛ san do maybe kura akasɛ ma ba fɔrɛ yi but ɛwɔ sɛ adwuma yɛ dɛ. Praise the Lord. So you hear Jesus some missionary way anti Jesus Oyeyame, the incarnation of Christ. On Danilo, every Onyame here, by Nipa, he took a lower step than man. One citizen, but Jesus became a slave, a servant, so that he can redeem. So he took a lower step than man. One casting your waffle, but you ain't you. Ever than you, it's a kind of contextualization. For you to preach the word and win the people, you need to be with them. But be with them so that you can win them. Now come Asante, send a poor kind to the weak. Me and Musa weak. Your apostle Samuel full reply. Or say the lifeblood of Christianity is its ability to enter into new cultures. The lifeblood of Christianity. Yeah, Christianity. It will be a quality as a etumi wura cultures ni nti sɛ ba kurobomu a woyɛ kuroboni a wobɛ fan no mu o ɛma bɛto kuroboni ntwene nti yɛ a ɛwɔ ha different people obi a Asante obi a Beni obi a kuroboni obi a nyinaa bɛdi communion baako ɛha pɛ ɛna aka yi nyinaa yɛ aha yɛnyɛ wei we are all one. Kristo baako mpatsɔ wa kuruwa baako emogya baako eti Kristo no sɛ Christianity ewura culture bi mu a nea yɛn sɛ it changes the bad aspect of the culture nea yɛ bad na eyi esi nkyɛn but ɛdi saa na ɛkɔ nti yɛfɛ yɛ papa James Makion efiri kan n'asɛm a yɛreka James Makion ho asɛm opa obɛkɔ sɛ ɛkyi James Makion mission model. Ọbaayẹ adọọyẹ ni sẹ ọsẹ I did not come to plant a British oak in African soil. Mama medua Britain for dua ẹwọ Africa for asase so. Nti ni wọ́n ṣá he gave way for women sometimes na patriarchal society no na ẹ̀ma eluki down on them yẹn ká ẹ̀ma. By James Makion ministry, a man play back role. Young man, Christian or Bono, and no one I can come. Obey, go be a house and buy a come on my chance. And was I my chance? And one coach and only a sorry. It is a my big poor proverbs because I know how much yes, one cousin or buy him. I do not say. He entered the culture. Into Greek form,
Omo no Lord. That is their culture. By Lord. The Jew from Omo nyame priest. Osokupeni. And we say on one side, a priest, but no program. They say Jesus a priest. And yet, I was so free like a Muslim. It's not my journey. But not Jesus, every Jude the Muslim. It's not on program. Say as a leopard, open the big minds of the Juma. Now Jesus, out of free Jude the Muslim, on to me there as of the Juma. It's one, he was persecuted. Two, outside friend Messiah. Achinkwa. Messiah, no one will say Messiah be there, but Jesus to them is not the Messiah. It's not facing persecution in his own home. I say, me permitting and to make the angel. If someone will say Messiah, or no mommy and Mary anymore, no mommy, no papa, a carpenter. Ya won Nazareth. But Yamina someone, or yes, I never win now. Say your bear. Me do me a new boss one, you need to access. Say, on my years, you could pay free. Yeah, and 1 year 5-star hotel. Master, one hour passport. Do a little mark flag to a Commonwealth. A hockey seat into White House, which my example. It is that years could be a White House. From far, he did Jesus. Then she money could know. Okay, Nazareth. It's in Nazareth. So bring the public to my free Nazareth. Nature no say bring the public to my free Nazareth. Nazareth is a small fishing community. Now, Osha, Ghana, baby, now. Improvement, Papa Bia alcohol. And check crowd of a say assassin who to me be Pabia. It's not used Nazareth. So, Yame Mane bar from the Ayawono and more boom, or Yamia, Yawon, and more boom. It's a way man, yet to me, humble ourselves. Every position you find yourself, you know it is grace. Maybe by grace. Elders for all by grace. So if it is by grace, then we seek out and we'll say we support your nature. Say now make us yes can. I didn't see na nipa na na ni ate. Me tight no crown, na me suffer na bread me one. Na o sisi ya no de ken ma me no ka ba. Me do ka nya hwi. Nipa di na dwen na adwen we. Nipa na adwen na. Sana Adam me how ya di na adwen baba. Mura and show I give you a mura we may mura again I answer the answer I do mura back and the hand have naked. Now she have been so answer and mura when you but Jesus was incarnated in order to save us. Praise the Lord. The Bible is what it has so many things about missionary works. Obi to say Abraham. We share Genesis chapter 12 verse 1 to 3. Through Abraham, na nyame se obede. Obi shia yasi na. So God gave Abraham the call of Abraham is a missionary call. Na bebe a Nyankopon e friend free ye. O shama ni wa. You are all one. Or friend and was a Asante matched up. Asante to the next side Palestine. Now, a center of the world. So, we make to me a position in the world. Now, my gospel has spread. Praise the Lord. It was it through Abraham, Genesis chapter 12, verse 1 to 3. I'm ready to make a kind of moment. All nations will be blessed through you. It is through us. Yeah, we have the Abraham seed. I was saying, one so France, Latin America.
ɛbɛyɛ dɛn France ati nyame ka eti yɛ dɛn nyame ase for vision 2028 ɛne possessing the nation agenda sɛ beebi awo bia ɔde nyame asɛm yɛ dɛ ɛbɛkɔ hɔ eti no sese no chairman sɛ yɛwie wei no sɛ o yampama nto program so na ebu efu yampama nto program so ɛna yamama de deɛ maa wei yɛ na ɛyɛ wei ɔsese chairman sɔɔfo saa adeɛ nyinaa ɔsɛ beebi awɔ na hɔ yɛ wɔasɔrɔ ìbàtɔ wa ɛna obiara nso wɔn na yɛafa ma sɔfidie na yɛ everyone is a clergy obiara yɛ sɔfo asɔre mu adwuma mu wɔn yɛ sɔfo nti wɔsi ɛnyɛ wɔn a ɛbɔ clerical pɛn na yɛ asɔfo ìbàtɔ wa wɔn a wɔhwɛ mu yi a wɔn sɛ ɛdɛsɛ wɔn yi kura wɔn kyɛ sɔfo wɔhwɛ mu a those times a yɛ yi ne ma fɛn mu a ma ba nti etu kasa ha wobi ɛdɛsɛ bi a adwuma ebi a ɛdɛ bi ɛɛhyɛ kyɛ apɔsɔ nti no saa kurɔfoɔ no nyinaa nyame dua ɛdɛ eduadua esi wɔn leadership wososo wɔn deɛ ebi a wɔdeɛ ɛwɔ sa wɔbɛtɔ Jesus loves you na wadanfo bi a wɔbi a wɔyɛ adwuma wɔ Lebanese friend bi akɔhu Jesus praise the Lord wɔte tɔkɔ hɔ ɛmaa sɛ so wɔn kɔ a na wɔn twa wɔn ho mena sese deɛ Ghana ne nyinaa no hyɛ ɛtoa wɔawie nea ɔwɔ mu nea ɔwɔ hyɛ wɔawie nti no wɔn kɔ sukuu kura ɔsɛ ɛte kama ato ne ho ɔbɛdidi ebi sɛ ɔno abɔ omua ɔde send your contact wow hi nti yɛ ase ɛkɔ akɔgye the gospel is a missionary message hallelujah ebi sɛ ɛka Jesus no gospel ni nyinaa ni Jesus a owu yɛ na wanka dɛmene na wasɔre praise the Lord ekura tumi ekura tɔ hɔ a ne nsoro pɔnfoɔ ebi ameka saa asɛm yi aberanteɛ baako ɛkɔ ɔbɔ dua ase wɔadi nnuro saa nnuro a wɔadi no ehu da within a minute yɛsɛ wɔn bɔ.